Yesaya Tingoche. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, fa twerɛpon kɛseɛ na fa ɔdesani kra mentro so sɛ, ntɛm so asadeɛ ɛhwerɛ so fom na mɛma adansefoɔ anokwafoɔ ɔsɔfoɔ Uria ne Yeberekia ba Sakaria edimi adanseɛ. Na mekɔ odiyifoɔ baa no ho na onyinsane na ɔwɔ ɔba benin. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, frɛ ne din sɛ ntɛm so asadeɛ ɛhwerɛ so fom na abarimaa no nya nhunu agya anaa ɛna frɛ no. Ɔbɛsoa Damasco ahoɔden ne Samaria asadeɛ adi Assyria hene ni mu akɔ. Na Awurade toaa so ka kyerɛ me bio sɛ, ɛsiane sɛ ɔman yi bu Silua nsuo a ɛsene brɛɛ animtia na wɔn ho sane wɔn Rexin ne Remalia ba no ho nti, hwɛ, Awurade de asubɔnten no mu nsuo a ano yɛ den na ɛdɔɔso no reba wɔn so. Assyria hene ne n'animuonyam nyinaa, na ɛbɛba abɛforo ne suka nyinaa, na ɛyiri akata ne nsunoa nyinaa, na ɛbɛsene afa Yuda mu ayiri akoduru kɔn mu, na ne ntaban mu han aduru w'asase tere so. O Emmanuel, aman, munye hoo, na munyere ara, asase a ɛwɔ akyirikyiri sofoɔ nyinaa, munye aso, mumia na munyere, mumia na munyere, muntu agyina na ɛbɛyɛ ɔkwa, monka asɛm na ɛrenyina, na Onyankopɔn ne yɛn wɔ hɔ. Na sɛ na Awurade de nsa denden ka kyerɛ me, na ɔde tea me sɛ menante ɔmani kwan so sɛ, momfrɛ adeɛ a ɔman no frɛ no etirisopam no nyinaa sɛ etirisopam, na wonsuro nso monsuro, na makoma ntu, asafo Awurade no, ɔno na monyɛ no kronkron, na ɔno na ɔnyɛ musuro ne mo akomakyio, na ɔbɛyɛ kronkron bea. Enso ɔbɛyɛ suntibuo ne watiri botan ama Israel fie mienu no nyinaa, na wayɛ kantankora ne fidie ama wɔn a wɔte Yerusalem no, na wɔn mu bebree bɛwatiri, na wahwehwe ase, na wɔbubu, na watoto mfidie mu, na wayiyi wɔn. Kyekyere adanseɛ no, sɔ nkyerɛkyerɛ no ano masuafoɔ mu. Na metwɛn Awurade a oyi n'ani hunta Yakob fie no, na m'ani da ne so. Hwɛ, me ne me ma Awurade ama me sɛ yɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wɔ Israel mu mfiri asafo Awurade a ɔte Sion bepɔ soɔ no. Na sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ, mummisa asamanfrɛfoɔ ne adunsifoɔ a wɔde nnomaa su ne asutuo kasa no a, ɛnyɛ ɔman no Nyankopɔn na ɛsɛ sɛ wobisa no hɔ adeɛ. Awufoɔ hɔ na womisa adeɛ ma ateasefoɔ. Wonni mmara ne adanseɛ no akyi. Sɛ wanka no sɛdeɛ asɛm yi te a, ɛneɛ adeɛ renkye wɔn. Na wɔbɛfa asase no mu akɔ, na aden wɔn, na ɛkɔm ade wɔn. Na ɛberɛ a ɛkɔm rede wɔn no, wɔn ho bɛyera wɔn, na wadome wɔn hene ne wɔn Nyankopɔn, na wadanedane wɔn ani akyerɛ soro, na wahwɛ fam nso. Nanso hwɛ, ahohiahia ne sumnie, ahodwan kusuuyɛ, na wasum wɔn agu sum kabii mu.